I stood on the bank of a wide raging river, trusting that I'll get across. And I've made my way through some valleys and deserts, believing I'll never get lost. I stood at the foot of what felt like Mount Everest, knowing I have the strength for a climb. 'Cause through every trial, each test and temptation, one thing is sure every time. Yes, over and over again and again. God is ever faithful. Yes, over again. Get through it all. He's made me able to stand and survive, to come through a life when it sure looked like I could be. My Jesus, Jesus is with me, so I claim the victory over again. Jesus is with me, so I claim the victory over and over again. My Jesus, Jesus is with me, so I claim the victory over and over, over and over, over and over again. Hear ye the master's call, give me thy best, for be it great or small, that is his test. Do then the best you can, not for reward, not for the praise of men, but for the Lord. Every work for Jesus will be blessed, but he asks from everyone is best. Our talents may be few, this may be small,
Today's evangelism charge is a special salvation message by our Father in the faith, which you can use to win souls to the Lord Jesus Christ. How shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him? How shall we escape if we neglect? How shall we escape if we neglect? How will you escape if you neglect? I come to you to show you, to reveal unto you the way of escape out of whatever the devil might have brought into your life, and to escape out of the judgment of God that is coming upon the whole world. The way of escape is to say, yes, Lord, I come. I accept the message of love and the message of hope and the message of your mercy. I come accepting and receiving, embracing your mercy for my life. And you see, when in your life, as a young man, you look at an innocent lady and you say, I'm going to contaminate her. I'm going to make her dirty. I'm going to make her unclean. And then maybe you say some words, or maybe you even want to rape her. That brings the judgment of God upon your life. Or maybe you are a lady and you are saying, this boy that is quiet, this man that is quiet, I want to contaminate him. I want to make him dirty. I want to defile him. I want to destroy him with immorality. And then you do some things, and then you defile him. You make him fall from the stage of innocence, of purity, into the stage of dirt, defilement, and evil. Anybody imu. And then why is Sodom no? Na Bible say, the onipa yobiya no. E ho atemu nso beba de di akire no. Say, atemu mpo wiase mu. Enam boni a eye dwaman boni, eye fin boni. Eno ntina enipa pi enso ayira kwan. Awo yare ahodo bebre enam yare. Wonya AC yare, wonya AC no. Enam boni a eye ehufie. Oba ne bema eda waresefo adwamomofo eni enipa wo sewon abrabo na bobra ye fidi a abrabo ye bone a abrabo ye mumuyo a ene atemu obi beba ade foforo bi nso a wobehu e wo Sodom eye bone a ene den hunu bone wode tachrema edi ensamone wode na hoode ne tumi no eye niema emfata wode ne nsa enso so niema emfata mu se wode be se niema nyina no wasai niema eno na wawiase enewu eni edin a wode sai ade na wo Sodom wu sa boni Sodom and Gomorrah eni edin e wo mu nsam na bawo se nipa bi nso ete adwa so adwa mu akwan so oko owo abusua mu afie mposo ano oko ba bi obahu ohu biya no adwuma ye mu kura na wo oko kasa fa amanyo ho so a aman biya mu nkanka abibrem hayi omosoko na wodi kun ya afie de kwa bontene adwa so ene mia wodo nyina yehu nyina we nyina ya bufo na deba wo eyambumuyo na deba eko a eye bone eno emanyankopɔ atemu eba na se wotena wo sa bone we mu a ewa bufuo yi mu ewa niadin hunu mu a ewa mumuyo mu a wudie mu ewa niadin hunu ene eko emu se wotena mu sa ene atemu beba pa na sa atemu no ba esansa won sa kira yenti no sa won fa ho ma Awurade Yesu nti no ene atemu no be ka wo eno ntina meba se answer atembe bo no bedwane
ansa na atemu huhu ne beba no ebufuo ne nyina ne eniadin ne tokwa hono ne amumuyo ne tokwako ne nyina no wode be chawo Yesu din mu minim se atemu ne ba na sanse onyankopon atemu no so eben enti no enche na ato ewiase mu na metime akansem bebre ye fa ho pa minim se akaka na Awurade Yesu aba akaka na Yesu eba na atemu nso ebeba ewiase mu enu ntina ye tumika ba wo nche enu ntina meka che se ansa na eja no be hya ase no ansa na niema be ko echi na atemu be ha ase ayi adwuma no ene apie firi mu bran pesa me kyerɛw ekwan a wo de be fa so adwane afiri onyankopɔn atemu a eba no emu na afiri wo bɔne mu firi bɔne mu na be Awurade Yesu Kristo enkyɛn na Awurade be hu mɔbɔ na Awurade de be kyɛw na Awurade be sesa obrabɔ sa pesa odwane nyankopɔn atemu eba no a na wadwe se wo firi wo bɔne mu aba afiri mu yo mu aba wadwe se wo firi wo ni adin mu aba bɔne mu aba wo firi wo dwama mu aba afiri aware sei mu aba Awurade nkyɛn ya ene me mo mpaye Awurade mate wasem sa atemu eba wiase odi boani bi obebu na tan me pese me dwane firi atemu ni mu onyankopɔn atemu pese me dwane firi mu enu nti Awurade yi me dwane firi me bɔne nyina ho me firi me bɔne mu aba wo nkyɛn Maji Yesu se maji nkwa maji Yesu se maji nkwa me Awurade fa kyeme fa me bɔne ne kɔma me ne twa atemu me gumi tiri so no firi me so menya onye mu maten bio Awurade boa me na manko anko sodo ni goroma bio mi twama ni hwemachi Awurade so me nsem kosi se ode meko wahenie ne mu me da wase Awurade medwane afiri mu ewo Yesu dimo amen eja ewo Yesu dimo me bompa ma wo no nyina wa free ojeni mu abai wo na ofri sodo ni gomora pie wo na waja wo na brabo ma wa Awurade me bompa ye se Awurade won sanko achi bieu nyaade oni sodo ni gomora pe bayira enyade oni wiase bayira me bompa ye se Awurade ebra wo hunu se Yesu ene ekwan a ye di dwane efri bone mu no obetrans Yesu na ase kodu awieye me da wase Awurade ni se watie ye wo Yesu edim na ma bompa ye san kwaje asem betimi anam so age akra ba Awurade enchen betimi downloadu now the go phone so na wasoma ma onua no mo namfofo na wo mo number no ama mo nso anya no matie na ama ofi pamfo wo nipa wo namfofo no nyina atime anya Kristo eni asemi nante ma obi hunu e wa ba funfoni kasa no man so so we say ya ibenji akra enkwa dwane fi se atemu eba adeboyefo so dwamamo ne abufuo ne aniade hunu betime adwane afiri mu na Awurade afiri obudeboy ni bia se won firi ne bone mu ene ne adwensa kyabre ene ne bra wusi wagina ene ne da wo di wo hu si Awurade onyankopon tumfo kase anim jabone ne hoye na ba Calvary
sakyerɛ firi bɔne ne ho da no wakoma ma Awurade ɔbɛgye wo nkwa bɛyɛ daa nkwa nso ama wo wɔhunu ɛsɛ wusi wadwene naanaa na saa amanneɛ wei ama mɛsɛe wo abɔsɛ hwɛ mmerɛ a ɛfata nie mmerɛ a ɛne nkwagyeɛ mmerɛ adwamammɔ yi afidie yɔ awaresɛeɛ sodomi mmaa ne mmarima nnayɛ ne mmarima nnayɛ ne nyinaa gu nipa ho fi di nyame atemmuo bɛba na wobɛdwane saa atemmuo yi a ɛne ɛnɛ wanya kwan bi sɛ wɔbɛfiri mu ma obi bi a ɔte bɔne mu no ɛnsakyera nnɛ ɔnana akoma ma Awurade na wɔnwane Awurade frɛ yɛn dwane o sakyera wadwen firi bɔne mu ne dane ba Onyankopɔn nkyɛn na Awurade ɛnna homɔborɔ ɛbɛba wo so Awurade frɛ wo nnɛ sɛ dwane agye wo kra nkwa dwane gye wo kra nkwa dwane efiri Onyankopɔn bufu a ɛba no emu dwane firi Onyame abufu hye kɛse ba no ɛne Onyame ntra na yi ɛne fo akoma nyina bɔ mpaeɛ dane wabrabɔ nyina ma Onyankopɔn no na Awurade bɛpepa ubɔne ni nyinaa sɛ wo sakyerɛ firi akoma mu na dane ba Onyankopɔn nkyɛn a Awurade bɛmo abrabɔ ayɛ foforɔ na ɛnyɛ sɛdeɛ na ɛtie no bi bɔ mpaeɛ sisi wakwan na toto nneɛma yi ɛmfa ho mfrafra nneɛma ɛnyɛ mu asɛ wo sakyerɛ asɛ wo nsakyerɛ gyinama nokora no gyinama heaven gyina sɛ wobɛnya nkwa mmerɛ no adu sɛ wobɛgyaa wɔ abrabɔ nyinaa ama Awurade ɛnɛ na wɔbɛgye wo nkwa ɛwɔ Yesu din mu saa mmerɛ yi hwehwɛ Awurade berɛ a bɛhu no no berɛ a ɔbɛn mo na monhwehwɛ no na Awurade bɛn sɛsi a Awurade wɔ ha wobɛtumi ayi mpae na no sɛsi ama wo wobɛtumi amu abrabɔ no nso ayɛ fɛ ayɛ yie hwɛ Calvary yi ne dwane agye wo nkwa sɛdeɛ ɔyɛ no Sodom no dwane o ntwa ne nhwɛ w'akyi anuanom ntwa ne nhwɛ w'akyi firi wiase mu firi wiase fi mu firi wiase figuo mu firi wiase abufuo yi mu firi wiase aniadi hunu mu firi wiase amumuyɔ yi mu firi wiase awaresɛeɛ mu abosonsom ne amumuyɔ yi mu na Awurade no wobɛhu mmɔbɔ akyerɛ n'adom no akyerɛ wo ntwa ne nhwɛ w'akyi Nyemum kwa na kɔ w'anim a kɔgyina bepɔ so kɔ Calvary hɔ kɔ Yesu nkyɛn kɔ dwane kɔ trenee mu dwane kɔ Awurade ho sesie na Awurade ɛbɛdom wo no ɔhomɔbɔ nso agyidifoɔ sɛ sɛ etie deɛ waka ama yɛ atie ne yɛhu deɛ wɔ na ɛnɛ dwumadie yi kɔ awie a yɛnya kwambie kɛseɛ ɛfa saa asɛm a yɛte fa a nipa dodoɔ a yɛbɛtumi de asɛmpa yi ama wɔn bɛyɛ w'adwen yie sɛ nnwummerɛ yi bɔ w'adwen pɔ sɛ nyaade a bɛma mmerɛ bi apa ho da Bible adesua bɛ awie a saa asɛm a yɛ asɛmpa trɛ ayi a dawuro a ɛbɔɔ yi wobɛtwe agu fo so na wabɔ ho mpaeɛ na Awurade aboa wo na wo nso asoma mana kɔma nkɔfoɔ na Awurade Nyankopɔn so bɛkyerɛ ne dɔ akyerɛ wo wɔnam so bɛgye afoforo bebree bɛmo wɔnam so agye bebree nkwa ɛmfa nhyɛ da afoforo ɛnɛ yi a na yɛ na ne nyinaa ne sɛ Onyame ɛde ne nsa ka nipa bebrebe yi asɛm yi a wɔhyehyɛ yɛ yi sɛ Nyame de bɛgye nipa nkwa gyina menu mmienu sɛ bɛfa asɛm no akɔ nipa ɛnkyɛn wɔn na ɛsɛ sɛ wɔsakyera no wɔdwane ɛfiri amumuyɔ mu ɔmɔbɔne mu no na Onyankopɔn bufuo yi amagye wɔn mu ansɛ wɔn mu bɔ mpae sesei na yɛ w'adwen yie si w'adwen yi na Awurade de wobɛyɛ adwuma ma n'anim onyam na Awurade tumi nso bɛka n'asɛm ho wɔ mu na ama nipa bebree nya so mfasoɔ
Ya mompa ese Awurade nam saa dwumadi so be mani pa bebree abatene emu obedwane afiri Onyankopɔn atemu a ɛba ne mu Awurade bɛgye wo mafiri mu afiri mo mumuyɔ mu ene bɔne ne mu bompa ye onua Mianam ye nyina mompa ese Awurade bɛboa yɛn bra ye pesa asempatre dwumadi na yaka nye dia mani pa dodo a ɔmo so ehia na Awurade so na ɔmo so agye wo bebree enkwa bebree na ɔwɔ baabi a wɔhu agyinasi a wɔsie no Awurade nam saa asɛm so de wɔn bɛba Nyankopɔn nkyɛn bio asɛm a yɛho ne nei me nua yɛ wadwen yie ne bɔ mpae Amen. Awurade nam asɛm yi so agye akra bebree nam wɔn kɔfoɔ so fa asɛm nante na fa kɔdodoɔ a ibetumi asɛmpa no ma wɔn ɛwɔ Yesu din mu yɛda wase Awurade sɛ ɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ wɔ Yesu din mu na yɛabɔ mpaeɛ amen na yɛn nyinaa yɛnka sɛ amen we deɛ wɔ fam yɛn nyinaa yɛnka sɛ amen ima yɛn nyinaa yɛakɔ aba yɛ Bible adesua ɛnɛ na me mpaebɔ ne sɛ asɛm yi bɛyɛ mfasodeɛ kɛseɛ ɛne nhyira ama yɛn mu bia wɔ Yesu din mu yɛn sua Paulo nwoma a wɔtwe kɔma Korintofoɔ no na aka akra ne yɛwie fa edi kan no na yɛde ne nyinaa ɛba na wie yi a ne tɔfa bɔ mu no me bɔ mpaeɛ sɛ adeɛ bi a yɛsua no efiri eti baako kɔpem baabi a yɛkɔ yi ɛbɛka yɛn nyinaa na ayɛyie wɔ Yesu din mu ɛgya yɛda wase wɔ Bible adesua ne anwummerɛ yi yɛda wase wɔ ma yi nso yɛda wase wɔ mama ne mmarima yi yɛda wase asafo mani asomfoɔ ne asafo yi nyinaa ho yɛda wase enipa ahodoɔ wɔ abɔnten mmeammea a wɔne yɛtie ɛwɔ akwan ahodoɔ bebree soɔ na yɛaba wɔn nkyɛn sɛ yɛbɛsua abɔ mu yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade honhom no bɛnyane yɛn ahoɔden mu ama yɛasua Nyame asɛm yi wɔ Yesu din mu na yɛbɔ mpaeɛ sɛ mfasodeɛ kɛseɛ a ɛwɔ nsɛm fuomfua yi mu yi Nyame asɛm yi wosoma ama yɛn titiriw no ɛbɛyɛ obi bia yie ɛwɔ Yesu din mu yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade sa asɛm a ɛyɛ ogyidini sakyɛ yi no asɛm isua yi bɛyɛ obi bia yie na atete yɛn na yɛgyina pintin na yɛgyina pɛyɛ mu na yɛgyina wɔ pintin wɔ Awurade asɛm ne yɛde yɛ adwuma sɛdeɛ fata ɛwɔ Yesu din mu Awurade bie yɛni na yɛhunu anwadeɛ ɛwɔ wasɛm emu mpo anwummerɛ yɛda wase nim sɛ wɔtie yɛn wɔ Yesu din mu ne abɔ mpaeɛ Awurade nhyɛ obetumi atena ase yɛba Korintofoɔ nwoma a edi kan no eti du nsia Chichemu du nson 1 Corinthians chapter 16 verse 17 1 Corinthians chapter 16 verse 17 na mani agye Stefano ɛne Fortunato ɛne Akaika ɛba no ho ɛfiri sɛ munni me nkyɛn yi wɔn na wɔbɛsie mu anan mu Chichemu du nwɔtwe verse 18 wɔse na wɔama me honhom ɛne mo deɛ ahome enti monhwɛ wɔn a wɔte saa no eyie Chichemu du nkro verse 19 asafo ɛwɔ Asia no kyeakyea mo Aquila ɛne Prisca ɛne asafo a ɛwɔ wɔn fie no kyea mo pii Awurade mu Chichemu aduonu verse 20 anuanom nyinaa kyea mo momfa emfia no kronkron enkyeakyea mo ho Chichemu aduonu baako me Paul me nsam nkyea ni Chichemu aduonu mmienu no verse 22 wɔse sɛ obi mpɛ Awurade Yesu Kristo asɛm a onue Maranatha yɛn Awurade bra Chichemu aduonu mmiɛnsa verse 23 Awurade Yesu adom ene montena amen Chichemu aduonu 9 verse 24 me dɔ enka mo nyinaa Kristo Yesu mu na yɛn amen ɛnɛ yɛhwɛ